What say? Somebody see the Yadumi. Wadumi odi ko. Yadumi will be a. Odene wo to odi paso. Yadumi will be odene wo to di paso. No, the Nnomee na basa. No di Nipa na ye ne basa de ni nyame ama no. Na kuma chefri na de. Nipa na wa chefri Nyankopɔn, Nipa na twe no afri Nyankopɔn se, asi mesi ni obi o ye me boafo ba bua wiase, ne bibie wo wiase nyina ye ono a. My brother, na se ekoto paro. Na ko bie se Nyankopɔn. Hwe dia kwaku mensa ye me. O se e case man. Yes. Na ni Nyankopɔn. O don't to kwaku mensa so. And when you ba kwa sha wonsa. O ko frɛ Nyankopɔn biom. O se Nnomee nkan. Yes. Me pa cho san we Nyankopɔn bebre wo wiase. Yes. Case we Nyankopɔn bebre wo wiase no mu nim. Mesi frase su sire boniface. Yes. O do wa kwato Nipa so. Ama Nipa ni kura ma ka se tie Nyankopɔn. Me pa cho be yi wan send ache. Wan we wie ye. Check wa bra ba otim. Bible say mfa won to Nipa so. O ma warning. Nyankopɔn ka se mo Psalm 180. Psalm 118. Psalm 118. Psalm 118. Verse number 8. Psalm 118 verse 8 to 9. What's it? Yes, what tree ready? Nyankopɔn se men kancho eyema me, eyema wo say. What tree ready? Ye tree the creator no. Since what do you want to Nipa to president so what? Bible kasa o. Yam feel to creator no so. Yes. Yes, what tree ready? Yes, ye ba tree creator no. Since what do you want to him so? Nyankopɔn person can say me say papa no a wo do wato no so no. Ono so ye born say wo a. O ye student. Yes. O classmate. Wow. Why ye Nipa? Why you Nipa classmate? Yes. E bia brabom no kwa nanim. Nyankopɔn say mfa wo ntwere ono. Wow. Na do wo twere no a. Say Nipa be ma unsa sifam. Am akasa tia no. Me jodi. Me tie dia wo kan. Yeah. But me family dey show me. Wow. What a word. So what tie me na. Fa kwa dwinwinim me jodi me tie. But me family dey show me. Orofo say what tie me na wonye ko poma ye warning ni mu do o kan the book of Jeremiah 17 verse 7 tie ba. Jeremiah 17:7. Jawadwo. Inshira no ni ko a. Wonye ko poma ye wo se die ba asam. Inshira no ni ko a. Enhye no nipa dasani a. Odene wo to Awurade so. Enhye no nipa dasani ode ne ho ye den. Eto Awurade so. Odene to ne ho to creator ya we so. Na Awurade ye de da so. No ba die Nyankopɔn ye ne da so. When da no so. Oh, preacher me preacher no. So what tie me jiwudi. Yes. Matthew. Unye me da so. Me di mani atu creator no so. So ba boa me ono de sa be kan wakoma no aboa me. Yes. Orofo wo tie me ne. Wan ade ho ato no so.